Mama wakɔ wɔfrɛ me Adwoa Searching. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Wei po sɛ na nyɛ campaign wɔyɛ ɛ whistle stops. Ɔbaa wɔsɛ da nkyɛ wɔkɔ wɔkɔ region bi kwan bi abɛɛ two places pɛ na wɔfrɛ no wɔkɔ. Yɛbɛdi ɛno so ɛho nkɔmmɔ. Eti sɛ wode afɛ na wakɔ wakɔhyɛ mu kakra ba. Ɛ ma kɔ kakra a wobɛyɛ ne eti dɛn? Wode registration bɛ start anaasɛ? Ɛ ma memfa Dr. Bawumia ba ɔbaeɛ no mfa start na memfa ma start. Registration no ɛmfa ntoa so. Mo ano nkɔ. Wo sɛ me mefi Western North. Western North fofoɔ so deɛ, wo ne yɛ di nkɔmmɔ a na wahu sɛ yɛ nipa baako pɛ ɛna yɛsoro a yɛda n'ase, ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo. De biara meka mesi sɛ wiase mu sɛ obi bɛ hu anaasɛ sɛ obi bɛtumi afrɛ wa na ɛyɛ odin odin na ɛma wɔ identity. Meti ha yi, edin a ɛda me so no sɛ Western North Assistant Secretary no, ɛyɛ yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛne ne NPP adaroma nti na yɛfrɛ me ɛyɛ Western North Regional Assistant Secretary. Mabɛtena ha yi na wɔ sɛ medi kan bɔ NPP aba so na mesan da Nana Addo Dankwa Akufo Addo ase sɛ da yɛso a yɛ nananom soyɛ efi ɔkogye aboɔ ɛba bɛsi ɛyɛ yɛ nana Bumankama, ebu ne din a wɔ sɛ mema me mu so, na ebesi yɛ nana ɔgye ahɔhoɔ ɛne bɛyɛ man a ɔwɔ Awowin ɛne nananom a wɔaka nyinaa, six paramountcies no, wɔn a wɔda yɛ so aba mu na yɛka regions so a yɛka Western North ɛso de ka ho. Nti onua mefiri saa region Akufo Addo ɛbɔ mu kaa sɛ ɔbɛte in 2016 ɔbɛka yɛn kwan na ne yɛwɔ wei mu, yɛwɔ NPP ɛyɛ manifesto no mu, region a yɛka sɛ ɛbɛte yɛ Western North. Oh, saa? Oh, saa pɛpɛɛpɛ na ɛte. Nti obi a ɔwɔ Ahafo, obi a ɔwɔ Savannah, obi a ɔwɔ North East, obi a ɔwɔ Oti, obi a ɔwɔ Bono East ɛne Bono Region, Western North ho mfasoɔ na ɔmu nyinaa nyaa bi. Western North ho mfasoɔ na ɛkɔ baabiara. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ Western North foɔ so yɛdi kan ɛwɔ biribiara mu na yɛtumi kyerɛ dɔ ɛde ma NPP. Nti ɛnyɛ nwanwa sɛ yɛwura ɛyɛ Vice President a ɔsan so yɛ yɛn candidate a ɔyɛ yɛn principal a yɛn nyinaa yɛgye di sɛ na ɛyɛ ɛnkyɛ biara by 7th of January 2025, about 9 months from now, na ɔba abɛyɛ Ghana president, ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔbɛpie mu wɔ hɔ ɛde ne whistle stop no ɛde ba hɔ. Ɛdi nkan ɔbaayɛ no, yɛne asɔfofoɔ bebree hyiaeɛ na mewɔ me nyanko baako a na ɔyɛ sɔfo biribi ntumi mmɔ n'asɔre no koraa di na nkurɔfoɔ ahu no. Ɔsi me nua Kwadwo na madwene yɛ me ntanta, nso abere a yɛhyia papa a yɛne no di nkɔmmɔ no, mesi m'adwene pi ne ne asɔfoɔ no nyinaa bɛkasa sɛ ɔno ara na yɛbɛkɔ ama no. Ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ so ɔbaayɛ ne kwan a ɔne ɔmo kasa, kwan a ɔfa so esi wasave Ghana sika. N sɛ mobile money interoperability no a ɔsesa asɛm no kɔ na ɔka yɛ kun no interoperability naa ne sɛ meyi sika fi me bank account aba me phone so, mede fi me phone so akɔ me bank account, mede fi my bank account asɛne ama wo so, ɛna ɛfrɛ no interoperability sɛ tumi sika no tumi kɔ baabi a na yɛ nuanom nso bɛyɛ no $1.2 billion. Yɛwura ɛyɛ Dr. Mahmood Bawumia baayɛ, ɔyɛ no $4.5 million. Awerɛhoɔ. Wote fi mu a yɛnyɛ $1.2 billion ɛne 4.5 million Ghana million dollars nsonsonoeɛ bebree wɔ mu yɛ sɛ ɛnu $10 million mpo o. Na sɛ wasave country no over 190, over 119 billion ɛyɛ US dollars. Wate aseɛ? Nti ɔ ɔ ɔka ɔka saa nsɛm no, ɔsɛ atɔ n'akoma so paa. Nti papa wei de bibi ntumi mmɔ wo din ba wonim sɛ waa ho asɛm na meka baabi a wɔ biara mekyia wo. Nti odii kan hyia asɔfoɔ ne asɔfoɔ twetwe nkɔmmɔ wieɛ, ɛna ɔhyia yɛn nananom Misrimifoɔ, ɔne ɔmo so bɔ nkɔmmɔ. Owie na ɔkɔhyia ɛyɛ nananom, ɛyɛ Western North ahemfo mpanyinfoɔ no nyinaa, amahene ne divisional chiefs no nyinaa, ɔhyia ɔmo ne ɔmo ne ɔmo bɔ nkɔmmɔ. Owie na ɛyɛ Youth Connect. Na ansa na yɛbɛyɛ Youth Connect na yɛde kan kɔhyia ɛyɛ afitafoɔ ɛwɔ garage ɛne afitafoɔ a wɔwɔ Western North ɛtwetwe nkɔmmɔ kamakama. Ewie na yɛbɔ yɛn house to house, yɛyɛ Youth Connect na afei ɔne party mma so ɛdi nkɔmmɔ na ofie hɔ. Na deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ Western North fofoɔ, sɛdeɛ mede kan kaeɛ no, yɛ wiata so sɛ afei no ɛwɔ sɛ yɛtoma NPP. Afei aba no a yɛto ama NPP no nkyerɛ sɛ bi a yɛyɛ politics. Ɛkyerɛ sɛ mimi ti yɛ meyɛ assistant secretary no saa na wokɔ NDC ma ɔmo nso wɔ assistant secretary. Wokɔ NDC ma ɔmo wɔ regional chairman te sɛ deɛ mimi wɔ regional chairman, Ewura Benjamin ama no saa so na ɔmo nso wɔ regional chairman. Nyɛ saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ? Pɛpɛpɛ. Saa na ɛteɛ. Na ɛtumi region na Akufo Addo create yɛ no, yɛnim NPP, yɛnim NDC, obi adi ho mfasoɔ. Na sɛ mpanyinfoɔ so sɛ obi yɛ adeɛ ma ɔne yɛda n'ase a, ade nti ne yɛnda NPP ase, ade nti ne yɛnda Nana Dankwa Akufo Addo ase? Na abɛtumi ada Akufo Addo ase ade ba ade na abɛyɛ. Ɛwɔ sɛ otumi to aba de ma hwan? Ɛma Dr. Bawumia. Dr. Bawumia na ɛwɔ sɛ ɔto aba ma no. Nti Western North foɔ nyinaa mesrɛ mo na meka to deɛ na yɛ nananom kae mɛba hɔ sɛ afe yi abatoɔ no a yɛkɔ akɔto no yɛnyɛ no aseda aba. Yɛnto ma yɛwura ɛyɛ Dr. Mahmoud Bawumia. Ɛkyerɛ sɛ me mefi bea mefi Amoahyɛ na mefi Amoahyɛ bɛdu Debi so mafa kaa fi Debi so sɛ meekɔ Sekunde Sekondi saa time na mekyerɛ adeɛ wo nua ɛwɔ Bia Senior High mesɛ mekɔgye ma appointment letter. Menka na mesɛ mekɔgye ma appointment letter kɔgye no wɔ wɔyi o Sekondi. Wo nua sɛ odu wofa kaa no du a edu Elio kurom na akɔfa Asampa na yɛ ansa na wobɛdu Nsensanmu na sɛ nsuo atɔ a wobɛsan w'akyi. Kuro bi di Nsensanmu. Nsensanmu firi Nsensanmu ana akɔ Saraa no. Saria no. Wobɔ Nsensanmu. Ae. Ee saa. Kyesɛ wo nua mesi sɛ odu hɔ na sɛ nsuo atɔ a wobɛsan w'akyi because wodi agorɔ ɛyɛ 3 days kaa ne ka yɛ 3 days because kaa ba abɛtwe no no so ba abɛka. Amba hwehwɛ adeɛ. Ɛ wohwɛ screen no so a. Mobile phone interoperability yi na ma ma de ato so. Ɛno no. Ɛn sika a save Ghana no. Eti we 1.2 billion. Na obi bɛyɛ no 1.2 billion Ghana cedis. Ɛna Dr. Bawumia se daabi. Emu ɔwerɛm. Nti ɔbɛmi ayɛ no 4.5 million. Million. 1.21 billion da ɛda nkyɛn. Ɛna 200 million ɛnso da nkyɛn. Ɛna Dr. Bawumia se yɛbɛkyɛ de 4.5 million ayɛ. Eti sɛ yɛte afiri mu a 1 billion deɛ yɛn yɛn fɛ sɛ nka. Wobɛsan so kura nya. Wobɛsan akɔ 200 million no ne yɛakɔte 4.5 million afiri 200 million na wasan akɔka 195.5 million. Ɛni calculation ɛda so no. Saa na ɛteɛ. Ɛna yɛ sika a yɛwura Dr. Mahmood Bawumia yɛ na wonim ohyia ohyia asɔfoɔ no sɔfo panyin a ɔtena dwam ka asɛm bi ɔse since a vice president for bae obi aba yɛte ne ho asɛm but wei bae 7 years nie yɛnte sɛ sɛbi obi de kata ahyehyɛ allegation bi koraa de ato no so sɛ Dr. Bawumia ayɛ sei, wafa sei, wafa sei, wafa sei. Woka koraa na wofɛre. Ɛkyerɛ sɛ ɔwɔ integrity. Ni nipa so yɛte wiase yɛbɔ brɛ nyinaa na integrity na ɛde nam. Oh yes. Good name because nnansi a mewɔ yi sɛ wɔn sɛ Kwame Nkrumah sɛ ɔba sisi ɛsɛ nkɔfoɔ respect ne mba adi nti na ɔmo respect ne mba ɛyɛ din a ne papa gyae yɛn nyinaa ebɛgya din so wate aseɛ. Ɛna Dr. Mahmoud Bawumia ɔrepresent nti onua meka ba m'asɛm yi so wobɛtumi akɔ Sekondi agye sɛ 3 days. Sekondi. Me na meka kyerɛ wo wofi bea na wokɔ Sekondi a 3 days wobɛkɔ du hɔ nom anadwo wobɛdu hɔ no na meeting no akɔ akɔyɛ no ɔmo apɔn nti wo bɛda ade kyea no wayɛ wo meeting wobɛpɔn meeting no nya kaa nsa mba nti wobɛsen ada biem the third day ansa na wɔsan w'akyi na wasen aba. Nti meeting na nkɔfoɔ kɔ na hours no nko akɔ ne sɛn wokɔ ne days ɛsei ɛni hɔ biem. Ɛkyerɛ sɛ yɔɔ so ɛna ɛyɛ regional capital. Mefi bia na meba yɔɔ so a within 4 hours na mewɔ yɔɔ so first kora mpo ɛsɛ kwan nu 4 hours because me kwan na ɛda ntam no menhyira nka Nyankopɔn sɛ waka ɔka Dr. Mahmood Bawumia akoma ɛma ne bɛkate sɔd wɔ Elio kurom 2019 ɛyɛ ɔsɛ kurom bɛnkyɛma kwan no SS kwan no yɛayɛ kwan no kwan no de days twa no ɛsi ɛkɔ no 45 minutes. Can you believe it? Ɛkwan no mo de days bi a 3 days twa no. Mesi firi obi a ɔyɛ koko ho adwuma bi anim saa kwan no sɛ ayi from ayi Bɛnkyɛma nkateɛ so ɛkɔ kɔsi Asampɛ no yɛ SS mu wɔ net sɛn ɔbɛka akyerɛ ɛkwan no yɛde 2 days 3 days twa no etwa no 45 minutes. Okay, but na wofiri Sefwi Wiawso ankasa kurom Sefwi Wiawso yɛ sɛ na yɛ regional capital na. Na so kɔ Wiawso a. Ah, wofiri Wiawso. Ɛsɛ ɔkɔ ɛkɔ Sekondi. Ah, o tɛ sɛ wohu mi hwɛ.